Yo, ahwefo ni atiefo me mama akwa aba ewo ANANSE SUKUU mu ha. Me din de Rocky na namafo. Enanso me san de Ɔnwam ho be abrɛwo. Enu nti mato ne din ese abɛbu adesua ayetos mienu nchichemu mienu. Nti mumienko enamafo ase yeso. Ni enko tie ne wo ho. Ewie. Empani se ejana nto aso ene kum wansrampo bi. Ena me na namafo me nso mabu me be ese se ejana nto aso ebekum wansrampo bia na ejina di edikan no so we ye ba ato hyehye obi amui me na me ba nti wo ba utme bo medin ubu sa be ya utme bo medin edibu obo medin Rocky Z nso so a mani beche pa na obo medin na namafo nso a onto kwan enti ede be na da paso ne eya metati se media asase enyanwam na ye pa kire sense ye ka se media asase enyanwam a ye pa kire sen mumyenko nananom ase ye so ni enko tie ne e ba ya sa yenya sa ebe no mumyenko ewie ne e ma ebe no e ba no enie eya Ɔnwam ana okọ onanka ho ese okọ akọpa bosia akọ ne yere ho ade na onanka ka kire Ɔnwam se da bi omo amebo omo bosia no enye bi no ebisa wo de wo ntaban wo ntakrabo a wutuo me nso so enya ade a metumi atu aba ba bia wo eba ne se ebre na so betua no ama metua a menum akwan bia me do befa so a me nsa beka misika ema Ɔnwam esugu onanka so saa ma onanka ehu no mobo na obo no bosia ebra so onanka agi ne sika Ɔnwam abonani bidie atu baabi ese sika no ontua ama onanka soma wasoma abofo se omo nkonkoji sika ne mra obi obeko bia asema Ɔnwam ka ne se enya onchen na mebo obosia no na enya onchen na mebo obosia nti nya de a me tua sika na mawo nti opa kokko na koka kire onanka se onko pentaban aye ntakra etuatua so obetimi de atuo aba beda ne ka o mia me nchen ono ankasa bade a me de na ade ebe ma no na wo de me mfa ma wo na emo se metua so de a age se onanka aduru ba bia me wei ansa na me de ama no onanka nso so se na me nso na ntaban ekura se menya bia me yeden ana me de atu ene mobrowa o se ene o de ni gina amanyame emwa so bompa ye nti onanka o de ni nsem nyina amanyame na ebre bi na opesiye pa sa afi no ema ensuo nyina wi na epomo na aka nsubura ba ko pe eno pe na nsuo ewom a je se enweye a mmoa nyina mmoadoma nyina ebe epomo nyina na opomo nyina na oho ana nomba be no nsuo na we na Ɔnwam ne yire ekwa bu enti no okwa akọboa no se okwa akọtete kotofa e de ama no na ode akona bu ode sina no kwan e kire me de sa ebe no me de bebro mo eno me an matwere ma de nje okwa akọte kotofa e de akwa akọboa ne yire na se ba bi okwa akotu kotofa no ehwa so na onanka eda na ebra okotutu ye no ne didi kan no na onanka da nti onanka nyane na ohun se owura ye ode meka yi onie na se ayi ne se dae ti no hwa de ni din se dae nti anche na Ɔnwam etie ne kotofa na otuye anche na osan ba abiem nti oba ya obesi kinkin ode na no bo kotofa no so otu
ena onanka yire no nti mohwe a onanka ayire no dwedweredwe ewo ha sei no dia wasori na no se owura mihia misika no so misraw udi oja me amde wa de bro no se da bi enna manya we enna mahu manya wa asase so onyankopon na de wa bra me da asase enya onwam nti me da asase enya onwam enya me di asase bibia no obetimi aka me di asase ena me di kofi me de kwame me di asase na je se udin na di asase na de enya onwam ana da bi ye mu no saa nti ena ma kyerɛw na saa asemu ya na etesi se me da asase enya ana se me fa se asemu se obi timi kobo obi nkyɛn bosia obi kɔgye obi ade so me de bapa sisi a wan kwankɔ dan no a nipa kro no mfa mma enya nipa nkwan na eye emo asusu kan mo de so mo hu sese onwam ne okɔkɔ ye nti sese nyo enye nipa nkwan na eye na ebei ba bia betimi abu no se bia ade a wani na so na se bia ade no wapa wonsa anka enso afi de mpofiri mu a na wonsa kan ade kro no eho na bebu saa be no se we de meda asase enya onwam se bia krachi bia o pe oba bi na oba no waya afi de wayiwa wabo ani obi de wayiwa wadwen ato ba bi se afi de we ha na santan oni na oda wani ma meda asase enya onwam so mate me me pa kire na se meda mo ase momianko ye nim yo masaba ade kire mo na mo se mo peniti etia nipa bi afre me aka se mo peniti etia nti agya mo bro se me sumi twa ne tia se be obia ebetimi ahwe bie nti se ade kire we nse ko yi a ma me kokro mo tie na ekosoro no fo ma me na fa kuma onua bi na ono nso so omu beni yie ne ekasa ne nkonkan me pese me de ebe ne bebre banana emu wa anansesam na wo mu no wa ne nsam na wo mu na na wo wa nti me pese me twitwa so kakra nti se me twa so kakra me yese ne beba biem no se metimi atwa so biem a ena mo mamu ramfi ese se baabi wo na mefumo ya na mo afre me aka kire me se ne ana nkrofo kan ne bia ne se obi nso afre me aka se nipa ne nye baako bebre na aka se wa de no nketimi ekofom kakra nke betimi dia ma so masi bi wo de komo na ase o ade na wadodo nti ne se me ti so se be ya obia betimi ahwe bie na obia nso atimi ati bie meda mo ase ene hwe a abrao